Ango edin sama to abaya nim so momodin ahwese obepa nnwuma edi amemabunu no. Ensama no pina na kama yase wonkonwa ebesem mo say awia pem to bere kase wo diera oha ne nsia ekiripo enkron kasa fidie so na ye ka mo say field group band etonsa edi afro tie di ne yem edi ne ye field group band na saa ekwowe no ye dwumade ye die ni say ye go band kama ye de kɔ de program bia wo bo a wo behia nwom wase ene nwom afi nso instrumental papa no ye sra wadam fani nyina beda na first group band ne ye mesomsompa ebia mekese wo ya wedding ebia ye na bafia wo behia nwom wase a ebia wa woda bi na wudi birthday parties anase ebia wakosua adwuma pon ho wakosu wapon ho na opese adwumadie no wo man ye kese na adofo ba binti no opese nwom ba ase amesrɛw fani nyina beda yen ene wache nso ebia nsɔre adwumadi ahodo a eye nhyiamudie ene ese de adwumade ne te na so buburi jam mo behia nwom wase de amesrɛw fani nyina kwadan eye first group band ne mesomsompa ope ya kira kwan a yawo tema yawo tema ne yebuto na yawo tema committee 22 yawo inside bar rose hono mo ne yebuto na ope quality sound afin so professional instrumentalist ye ne abra na ye nsonsompa na ye ka wo se yankopɔ ya adoma we de binsi da adehia mo asaman asempa ba ne nyina ne sa first group band ye ba shaman edwam honom ewo mra abo 12 pm pepepe wie kete yankopɔ ya adoma efie da be ya hia yen ewa shaman dwumade ebedie ne ye friend is a dance of your street na ho be ye the past stress free afin so ba bedi asa na wanya ho ntemesra ntwe ho fa fi dwumade wo ho ne mu odesa no manam sa ope first group band mpenifo akira kwan se da medical canon ubo wura mu otema community 22 ho no ma ba rose ho no ma na ebutu frempenifo amatrufo so na ne wonom eni nkomo ahoma ne 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741 0541 149 741 Insio eye nipa nkwanti no ana wasa otiminum insupapa ekọ ni pedwe no metimi bu adwuma ye enu nti na wie me kanfo Lumba supa ede ama wonsa enya nka bia tutumikai na frempeni 0549889685 ana 0549436616 akenkanfo benu ye se nkonwa ebesom awie no edi amegiso yo wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mawutedin ene bantwere bona na watafirija mene Adjoa Agyei Sikapa ye dan ye ho ye ba ye de kasebo no enchire mu ankasa ebesemo na sa na no me wofa se rose gold wo se de ye kasebo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem dia kasebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afitu milika ne hia yen ewo Facebook na afinse YouTube na yemfa kasebo no enchire mu ankasa ensam yansha kasebo na se emfa free brekum na omanyim de biada sa wonwasem ansi Ghana mayimu a na ye chinti no anwasem ya piemu ewo brekum east na nyina ne se wura bia wanya mfinhia no aduosia 60 years ne din ede opening kwaku afriye dodo abana mane se ghost time nyamemre na opening ofrikato ewo brekum east kroduanim na enka ne kire mi se oye kuani nana no kosi ade atwamen oboaboa ne ho ekonwuram eseja okwakoye adwumaden na wapaduani abafie abesom na busua na enka ne kire mi se ubawuram wakato ennem patam ewo brekum easter mensinim ho no edu kosi ada ana afi nso efiade ya Friday na yankwafuom enti ade hye wakato ennem patam no edu Friday ene Sunday mekire efiada ene kosi ada so a dabane yebeka ne se amamre kwanso ne tabu amamre kwanso yenkonwuram enti obia ni hu kwanso otu ne nan di konwuram kwaye adwuma na nka ne kire mi se owura ya ne dinde afiri ya wanya mfinhia de osian obumra yi so ekonwuram na ohono ma na waye adwuma na wote se ne kasa bi koso na nafu no no owura bi bohye enti ote ne no nimse bi owura na ye kasa
nanso watie ne ne saa ne na wate no onhye da hunu ne ye ode kasafide radio konwura ma wotia nanso odum no otie ne na ese onti ni ne ye e kire hu se mofra nketenkete bi na e kasa ohono ma no hu se abofra kuma abaako aba baba ne nkyɛn ohun ya sɛ ne maame bi kama fɛfɛfɛ ne hu sɛ broni kɔ fɛfɛfɛ ba na ɔsɛ opani na oyɛ den nwura mu a ɔsɛ an me yɛ adwuma na ɔsɛ na ɛna ɛda bɔne yɛ nkɔ nwura mu na ha ya wa bɛgyina yi ho na kyerɛ ɔsɛ brɛfrom kosi adan na ɔsɛ ɔpapa ade a wayɛ yi wonim sɛ waso den wabu mmara so efi sɛ nanom agye atom sɛ edu efiada ɛne ne kosi ada so a ɛyɛ da bɔne da pɔn na yɛmfa nkɔ nwura mu nti aba ne sɛ na wabu saa mmara yi so yi ɛhɔ apɛ hu yansa afidie wakɔ unconscious wahunu hwibio na ne so asi no na ne ba ne ho so pɛ ohu yansa mo de ne nam kwaye brentu obi mu namu sasasasa ne ho ntade anyina tete ɛkyerɛ din ɔna mo de ne kwagina kwantempo bi ho na maka kyɛ ne so wura efiri na ɛkɔ hwɛ na edu kosi ada ɛne fiada so a wankɔ nwura mbio ɛkyerɛ din ɛna mo kyɛ ne sɛ kwan ya da hɔ yɛ bɛ ekwan ne yɛ mienu kwantempo na hu ne saa no wo fam pɛ wo bɛyira baako na ekwa ha no ekwa afia na fa so na kɔ opani ani ba ne ho so a maami ene abofra ne nyina herabasa wono mayira ena okopie katokro duanim okɔ ye pɛ ena ade hye okopie mo so obo na ma ne nyina na ade baako a honhom ne san di gya no so ye baako ne sɛ akyekyedeɛ kofi mesra na fa kyerɛ no to so ma me wate akyekyedeɛ am ka sɛ akyekyedeɛ yi onye no okɔ a onkaka nkyerɛ ade hye mo wakato enne mpatam sɛ efiri na ekɔ nana ma hyemra emra yade a etim entimu hwe na obi ada nkwafuom efiada anase kwesiada efrisɛ eya mama ne hyehye nana ma atrenkonwagye atum ntino wonnim na busu a ba hwe ni ya da baba bio no wonfa ho ni ene senior man ne ho ne hu hantwo ene amerika tente okopie mum ewo ba ahima ana afin su kato ahimfie kwɔbɔ ama ne nyina na yenkwate ani ahodo a openi kwaku afiri ya wanya mfinhia aduosia ahomade na yira ye ne obinna kopie katokro dua ne mu na ma de bomu ne nsɛm ahodo da na die ɛkyɛ na nanoma trem konwa ɛna afin se katokro dua ne nyina nura kwesi mi kwa fum ase mi adwuma be 5 mi de tabia mi kwa fum mi wale se wo mi chen mi adwuma e bo be 5 nam so si be rest ka kran ma juma kakra bi wo na mi ewia na ma ba fi na mi se ni bi boshi se mo wa na se ma te kasa wo na fuma ni tv bi o be tena wo se mi rest kakra ti mi wo na ni mi te kasa no na mi lu mi wale se mi dum wale se ni se ayi se mi na na se nye no ti ma te kasa ni bi wa ne kasa na ba krana ejai na me so aka ma dwuma ka tie bi na mo ti me wo ho na mi hu ya se akra ketua bi apie e wo mafu ti opie na mi hu se young woman kokokokoko na no so apie to pia ne o ka kire mi ne se a kwaso ede na de ti mi ya ma dwune se mi bibi ma no ape se bese ne mi enko mo hwi bio until se ayimere ya be 6:30 a mi be pie kwa bi mba bi ti mi pie kwa no mpe ha ye loro kwan na ha ye wuro kwan no se fa kwan we na fa loro kwan na be yida ti kama mi si kwan se me ko na ode achichidi e de ma me se mendi na me ba me pa chichide me wi na ne o culture to ni se ya so de shida ne ko shida be en ko fu eso tino ko ka tire me media mi ma bubi se me ba me mo da wuro makado mainti se shida ne ko shida fu krono ye bi ni pa ne te sa no anti video na me na ko me jata de me tra da se nkura no se be duru han ka bo ni na ti me kwa na me na so sa ni mi ma se ma pie ko se ko grasi na me to ne ile a ofri fi se ne atina o so ma ti se ma pe fi nra mu ni a ti so me ka be fama na se me ko fu nra ni si nra ene ne na me bo na na mama Ochia me enim asamka osena na wasima enti wei eye opani a wade mfinhia duosia kwaku afiri yi akwesem ene de asum ne no ache no nana ma trenkwanya wane mo kato ekire mu sei we de twidi ya mpon yankopon edomu afofie pefiri se we nkoma hu na obi ka beka se we obi na ekoku no ede na akwaji musu akwaji sikaduro enti de yankopon na moda na se pa ene modem ma nana ma trenkwanya ene mo maka biewom ene kato kodua ne nyina ta wo ma kiri hwehwe na yankopon ya atoma ahumede na ba omba kokko
ɛna yɛmfa nkwafuom ɔmbɛsrɛ mu ada dabɔne obi ahwe ne wankonwuram bio efiri sɛ we de ɔmode akyɛ no ɔmote ne kwakwa na ɔmode akyɛ na mum sankan nyame na ba mu anka we papa yi enka kyerɛ din yehu na kyerɛ kwan bio ɛno so mu nkyerɛ mu no enie we de enye obi na eka enye graphic enye TikTok enye baabi a ware simwin wa ɛna oba kasa asim bere di kan no ye de aseda be ma mpanfo na omo ye saade no because anopa mi call the way na ofanum omo atia trakam ba be tu moto most especially twafo hene fa nyame wa ya de be do mo so ayede ayade kurema nyina ayade obi ayade sase nyame minu so any because say nyani say never say who can send you be can pa send you kato be can pa me no pa say let na sama ma che gumasu no me hu kato nyen so go di baby ma be kan ya ko si say one maduro na duro da nchen bi di the can banka binumba wo char parko binumba kabi send you kato de wo unim but never sro ni say ban pa info say mi hunu yankade banyansani hun kabida osifieda yankonfu da kan bi ya restrict mu amukonfu kure ba be sam still ni pako kosieda yina yankosu na mi because babu nkura so osin na so na fa yawaduma nesi ade atoso so na yawura bi nyankopom the issue is an ye ubo woni fa ni pakura wu no ubo ni be ko bi kura na ko na ni ade mo ye ofere ni mo ediro man kwan na tami didi ko afa kentere ene ya wotie na matren ko jawar mo wakato krodua nim e wo brekum east ena wate wonom akwesemi yento akase bonso Yentwa kasebone so na school mo from yenu a omoko school e wo Alice Elite Academy eye preparatory school no e wo asin adubiase e wo asin South Men's ninim e wo santimantemu ato nanom e wo nsiedo e wo abrom school bus ekonya akwanhia na mo from yenu e yo baba ko bema bako omunfie no e wo mfie num ekọ nanim a emu aduanan de e yade o maprapra mu eden pa e wa bra no muti Mercedes e ye Benz Sprinter bus ma ne registration number e ye AS 2218-20 akwanhia no esi ye e wo asen kwafu krom a chese information e beto odwa echemu saka no eluzu control and say ekoto nsuo bi mu na ye Central North Regional Motor Traffic and Transport Department for in some of the abeto dwa echemu sani peduanan no e yade omode omokwa yaresabia na emu eduonunu de omo was St Francis Xavier Hospital wasimfosu ana emudun watwen so wasin adibiase health center na omo hwemu san hwehwemu ebetimi akoso yantoa kaseyebo no so na yemfe ne mfa kyerɛ mo Ghana yɛma sɛ bedwa fie fi sensɛm no aboa peso pasa dia wadwumadie e wo DLFM 106.9 na Ghana fo nyina nim eyanim sɛ ɔmanyim ya ho na tete sɛ nipa bi twidi ya mponyankopɔn ɛbɔ nipa na twere kronkron edi ho adanse e wo mebusam ho ma sɛ bɛma ho kwan e de ɔba ho ɛna no ma kwan e da wiem nanso ɔmanyimu enipa binom niama eye achiwade ebo man atwere kronkron po adi ho adanse e wo Genesis enwomanim aka ne pefe sei Sodom ne Gomora sei ye nyina efri oba ne oba eda ene oberema ene oberema eda ehun nsensem ti ene ma sa twidi amponyankopon ekwese ekrodua no nanso abrofo yi pepa na omanga ne mo kirem sei sane aba fom ene kwablane hunu nyanko be ma o sei wachi efe wana mpe baby asabe bema jana nanfa ehwana ne nyonko bema se one ne be ya warede na oba nso ahwe ne nyonko oba nim fa wo no fa hyehye no saa na ekoso o manyimu a anu adene enti omanga na mpanimfo akasa na nanom atrenkonwa bo wafa ho saa nso na mekasi asofo mpanimfo ye nuane mosremimfo nyina akasa ekirem sei saa na montu o man Ghana ni pa bi tuo ye hwe ne ya musuo pa na oba o man so enti mpanimfo nhemra na mra na mebra saa bia na monfo saa no na wa be ye bie namra emfanto level o manyim na nanu fiade atwa mu ne mahye bedwafo ko asetena ene ye bepene ye mpene afi asetena kwa wie ye tia ne se o mo se mra na ba aye adwuma enti atwa Ghana mampeni nyam papa John Dramani Mahama so obesan na eja tumum na nadam kuma ne de mra anankra taba bonten se
Emlana dom kase so majatu no mompene so ne empene so kina ene ye nchede obi ya lefri samra no emo ye hatu satentekuro se de aka na mra ne te no jese ne dom kase na kwatena se akofa kuntuna se yi papa na frim ana aka se hatu satentekuro nto mompene so ne empene so kina me ka sai na mahye badwuma chama henen oniminyam for right honorable kings for suma na ba bene watu kwan oba ye ndada friends and telefone hye mu sei yam fanto Ghana fo nyina nim emana beto odwase mase badwafo akwaja tumu no omo nsan fra mase badwafie na mo ntena se omo nte ase e de adea na mo kwahye mra e de afa ade ati se ehu a na mo dimirika tenta ho pepre gidigidi se yahye mra mo yi bia frim emra ye hye eye Ghana fo nti wiase amansan nyina de onu kotua wisie edidi mra yachi enti ade nti na mo ntena se na mo Ghana fo nyina nkọ benkro hu ni se mra ya ye di bai Ghana fo asomo na mo gitum ni sente o kirema sese de mra na akwaye no obesra da omo nsan fa beto de da na mase badwafo mo bo hu anko akire dom kase anyintum dom kuma anyintum na Ghana fo nyina amfa ya kitam petro na ehu ni se mra yi aba ebeboa Ghana nte sa pade a omo nte ase ntemra no ye sande akoma se badwam bashima cha mahene oniminyamfo Kingsford suma na baben edin samsei etu dwade fa ho. Half of the proceedings of the House on Friday, concerns have been raised as to whether the final text of the bill, incorporating all amendments agreed to during the consideration stage, was available to members in a manner that enabled them to fully appreciate the exact form of the final bill before the third reading and ultimate passage into law. I have also taken note of concerns expressed by some honorable members that amendments adopted during the consideration stage did not reflect the position taken by the committee as stated in the conclusion of the committee's report, to which, and I quote, the committee, having carefully considered the bill, DLFM, unanimously recommends, unquote, its passage to the House. Neither did the proceedings of that day convey the unanimity nor bipartisan understanding upon which the bill was initially promoted and deliberated upon. What is right must be done rightly. Honorable members, I call on Parliament to rely on the provisions of motions and the conventions of this House to go back to this historic and important bill and reconsider it in the way that is truly bipartisan, to conform with the convictions and confidence of our people, the initiators of the bill. It is with this conviction that I invite honorable members to reflect on whether further consideration of this matter may better secure the confidence, unity, collective ownership of the bill, and respect of our faith, laws, and passion of the nation. Accordingly, I respectfully appeal to honorable members to reflect carefully upon the issues raised and to consider in the larger national interests. Ene Ghana fo nyina dwene manaso nyintuma nsa emrei ya pass na akwa mampeninsa na no akire mase badwam akira mehene oniminyamfo right honorable Kingsford suma na baben esa to ne kasa so no kire mi se anamo omutuo ni nkyerete se be mra na aba no eye omotan wano mo mpese ombaje mana tum na momu no emra we yade a amanfo pina ni di akire wiase amansan dodo na edom di akire pa enti obesre de ompese mu ye nyina ne so ompese mra na omubo mode agetum wi a ebedi mu preko pe na mahye badwafo ni nyina bekọ benkro ba hu ni se mra we yade a ehia o man Ghana pa nya manyokuo bi nyansan mu kwan kuto so a na se we di amanyokuo bi ye ne yaboyensma ma no no mo hwehweda bi se Ghana man nyina agetum se mra we yade bebo man ansa na wono magya tum enu ntina mutu sare motinya se bia emra na mo mpese won bagya tum mo mampeni asan. This statement is consistent with my obligation under Order 24B of the Standing Orders to promote consensus on matters under consideration in the House. It is with this conviction that I invite honorable members to reflect on whether further consideration of this matter may better secure the confidence, unity, collective ownership of the bill, and respect of our faith, laws, and passion of the nation. DLFM. Accordingly, I respectfully appeal to honorable members to reflect carefully upon the issues raised and to consider
in the larger national interests, the bipartisan character of the bill, the unity of the House and the nation, and the need to maintain the highest standards of procedural integrity to revisit its decision on the third reading of the bill to permit a reconsideration of the final text of the bill and any amendments thereto. Such a course, if adopted by the House, would not be an abandonment of the bill, nor a rejection of its objectives. Rather, it will represent a reaffirmation of Parliament's commitment to due process, fidelity to the Constitution, consensus building, transparency, and legislative certainty. It will ensure that any final decision taken by the House reflects not only the will of Parliament, but also the fullest support of Ghanaians in the law that is ultimately enacted. Any awoti o my Ghana match bedwam achame hene. Oniminyamfo Kingsford Sumana Baben na enwachi no ena dom kase a ewo my Ghana match bedwafie. Oda won ma no oniminyamfo Mahama Ayarga enso kasa kirem sei. Emla no ono wankasa na ni kotua wisie kan no mo hye mrei. Na emla no omode aba bonte ne papa ni bia. Wei aka ne de na ya dudu awura. Oma omoden atenase aso no so fi ko o memu ada ho fine. Intimra omode aba ne de jese papa na omode aba no nte en nwanwa se ne. Mahye bedwuma chame hini kirem se omonsan famra ne nkoto parliament bi o kirem asese no. De o mahye ato wo no mo de nya de mahye bedwa ne betuma sesa ne bio de omode aba yi. Enwa na be ye adwuma man. Speaker really is only appealing. He cannot in any way reverse what has happened. He cannot reverse what has happened. What has happened. We have passed so many bills that same week. And indeed, there was no rule that was breached at all. What he spoke about, which is the need for a bill to wait for 24 hours, is something that all the time we handle by a procedural motion, asking for abridgment of time. And if you go and check the votes and proceedings, you will see clearly that procedural motion was moved and it was allowed by the first deputy speaker, and we moved to abridge time, and then that enabled us to take the bill through the third consideration. So there was absolutely no breach of procedure. So I'm even surprised that he's raising breach of procedure. Yes, the rule says that we should always wait and do all that, but we've always used this abridgment of time to fast track the process. Anuachi oniminyamfo Mahama Ayarga kirema sese na mane de omo akomahye bedwam de mahye bedwam mra aye adwuma wie omo agima na tum omo paase de aka nso omo hwe omampanin se emrai ebekwa koduru ne nchen na ode ne nsade ahye ase so mahye bedwam empanifo amfa nko no omampanin amfa ne nsa ahye ase de a omo ye mafom de awie ene apeta mpe de omo ye bia ye mama asema de omo betuma ye. It is not a government of Ghana proposed bill. It's private members' bill. And so far as we are concerned, we have passed it. As for how he and the clerk decide to treat it, that I think is left in the hands of the general public, civil society groups who have been interested in having the bill passed. As for me, I know President John Dramani Mahama has said that if a bill is brought to him, and unless there are serious constitutional violations for him to seek advice, he will give his assent to the bill. If they don't send it to him, that one is their business and the business of those who sponsored the bill. I believe that as for the general public and Ghanaians, they have seen that me as leader have done my job. I have moved to have the bill passed, and so far as I'm concerned, the bill is passed. And if they decide not to transmit it because they are not convinced about its passage, that's entirely their decision. DLFM 106.9. Any awoti ye ono ene dom kase a ewo my Ghana match bedwafie ano oniminyamfo Mahama Ayarga. Yentwa kase bone so no mampani abedi eche Professor Nana Jane Opoku Agimai afrese omomodin enye investment ewo yenso emu ayedua ewo mayimu
ochirema hesa ne Ghana yesika semesifa akọ ewa bibima mu na wose yetimi etete kwan ya yefa so yenso ye krannuane edi from afoforo so edi ba ne yetimi ehye aduane ye bo ho ban so mukina na the semi edituja ewo West African Rice Investment Roundtable no course one kan ni mantem hanom eye endra bnada aye homo bobosom ni de tosumienu won fimpimienu ni aduonu nsia yimu ana oche ma ohwo senior rice production ekoso ewo man yimu ni abibiman ma na chese mu diska ehye betimi aboa ye papa na eye ohawe eda yeso eno na gise ekokra mu edi from afoforo so ba no eso ebetimi atin esan so man yimu na ase bibiman mu ni ebetimi adua eye mu yibi ne eno so enam so ma penwuma memabunu no etimi aye na man so no yesika sem etimi akosro esan sa fi biara na abibima maji so mu di $15 billion ana kokra mu edi from afoforo so be esan se bibima mu ye di amu ye papa entisi ye hwe na local rice production no etimi ekoso a eno ebebo man Ghana ye papa esan se ye kra emu enu ntisi sika na ye de kra emu no se ye de hye ye de anima ye ewo man ni ma no susu no ebetimi aboa na bro akasa no di sem say edituja restrictions, trade, tariffs, and geopolitical tensions have reminded the world that countries that import too much food also import vulnerability. The West African region possesses fertile land, water resources, entrepreneurial farmers, growing consumer markets, and one of the youngest populations in the world. Despite our economic potential, Africa still spends more than $50 billion or more annually on food imports, with rice accounting for a significant share of that import bill. Rice has become one of the most consumed staple foods across West Africa, with demand rising rapidly, and West Africa alone imports millions of tons of rice every year. The challenge before us is not just about growing more rice, but also about mobilizing the scale of capital required to transform agriculture from a subsistence sector to commercial production, from fragmented production to integrated value chains. West Africa must therefore see rice as a strategic economic asset. It is about jobs for our young people, incomes for farmers, and strengthening the resilience of our economies against future global shocks. Enia uti ye Ghana mampeni abedi che Professor Nana Jane Opoku Ajiman. Yantua kasiabano swe na yamfa ya nimfa nchire mo my Ghana. Ya payment evidence no aboa peso power payment tem. Na ekopia ya payment tem na nsambe to dwa se o my Ghana mampeni ade dwumade esunuku bia bedi and that's one ye Tree for Life. Ye Tree for Life Ghana Day Initiative. Kama pam. Ni nyina ne se o my Ghana ye duadua nua aboa menua twa ye ho ahia se hirin. Efirisa mframa pa nua home na nipa gye. Na nipa de amenua. Da dua twato bewu nipa akasa asesu bewu. Enti ye boa man yakwaya hodo a atompan galamsefu ase no amanfo chenefo di eja kwatuma hyehye yakwaye no. Ye dua nua hye na mu. Enam ni senti. Apia mantemu asoya hwe o man Ghana yakwaye so. Openipa da wono ma no. Mechira Eastern Regional Manager Edema Forestry Commission. Mr. Isaac Sintim. Ode nsema tudwa echirem sei. Ye hwe ani musi yankopɔ ya atoma. Efia da ebe no enya simukuma kram. Opia mantemu. Eno beye aye homa bosom na etaso num. Ewo mfempem me na du nsemu a. Epia mantemu fo nkuto. Eba bedua enua no. Opepem baako ene ahanum. 1.2 million trees. Omba bedua ne kama aboa. Ma bibia tumi akonkan ede o ma oman. Na Mr. Intim echirem sei. Yanka nchira Ghana for example poya adum efia da be no. Ye hwe ne musa Ghana for nyina beka bom. Na yatumi adua nua no. Opepem aduasa. 30 million trees. Ene bebe yanko poya atuma. Efia da ede yanim. Na ochirema sese nua bebe dua no. Kama blutam. Ebi ye mahogany. Ye wasapele afi ofram odum ni nua pia bebo pam. Na omen mframapa etumi aboye motuam.
Mr. Sintim emna ojemre na oni anam sini otonkra efi apiamentem esum die kasebo me wafa se kontenhene kofi obotwetwe nkwabo no ana wekire mi se meka se de asahwe oman Ghana yakwa yeso ewa apiamentem omu wonua ne pi wo ho no ma mo de ba chechema bia kwadua we wonto wontua kabre wonya ne se obekọ omaso yakwaji nnuane bia dua ne free enua ho mbedua ne doso ebi ye mango ebi wo ho nom kube coconut ebi wo ho sanso na avocado ene pe ebi wo ho abetumi kwadua ne kama ma cheche kra dada mo amaka mu nya bi ne mokwa mbenya bi ne motumedua bibia konkan ede ama oman Ghana yakwaye na wasaka se tirem se sesi ameka yi ne asoye na tuma cheche eye Sydney se no anase enua no a oman na ezere ne kama no opepem baako ene ahanu kama ma cheche na miamia pia o maso ye ne nyina bi wo pie mantemu mekire be gro ka ho chebi donko krum impraya so menya kede ene oda wo ko maso ye ne nyina wa eye pie mantemu a akwadum kwantempo no so no wo konso e ho so ubenya bim do kire ma se de obetere Ghana foi obia nko eye forest commission so no nko gidua ne bi no nko dua ne nyina ye moa ne nua entwe ye hu se vi se dua yade a eboa nipa na pomuden ene ne nkwa say ne wonim no 3 for life national flagship program in Ghana aim at reversing environmental degradation, promoting sustainable forest management. Na ne say a target being spearheaded by the Ministry of Lands and Forestry, the sector minister, in collaboration with the chief executive, Mr. Dr. Brown. Now the whole Ghana no a target 30 million cedis, and I say within this period no plant in Nhyiraba. Now eastern region has seen 1,200,000 cedis of diverse species, be fruit trees, be cash crops, and most trees be community planting. Now there are 7 districts eastern region. In 7 districts near one, each of the districts there were ceilings the various nurseries. Be no cause your districts may can districts now Kadi district, forest district, Odan forest district, Enquires forest district, so many forest district. Yes, I will Donko Krum, and now come 7 districts within the eastern region. And the ceilings are available. Your target is at least 1,200,000 ceilings. Now the entire years are buying, and our president, His Excellency John Mamane, through the sector minister, Honorable Sector Minister there, Honorable Bua, and the chief executive, Dr. Brown. So on a major agency with the involvement of all regional ministers and all agencies and departments in the various regions and the districts. And the Bua, Amaya, Adjoa Agyei Sikapa bia so yamaho kwan say obia meji nua ne bi since nua na ye start on 5th June fia da ebe 5th June expect say by 6 a.m. your students no will be available. It will be a man for nananom amai newa eastern region na ya sabi ya bo mama ne yes ro madaroma obia getting himself involved. Ene obia fa ne ho nhyem na yenkwadua nua awa pie mantemo na Ghana nyina so yenua ne bibia nkonkan emfa amayen na ne kwakra mu na mesa Sintim Isaac echirem say make us say Eastern Regional Forestry Commission omobo oman Ghana de hia ba so pa awana mompa wo matu atai omanyachi mana Ghana mampeni ekofa adwumade sunku we baaye no Ghana fo da supedi ye de ho agim edua nua panti edikan wo mbo ya ba so pa na wo sere yankopɔ ya adoma efia da ebei yemfa sa hoden kro na nhyem na nyina enkodua nua ne mo na bibia nkonkan emfa ma wo man ye papa kirem se nua wo hoi aso mfa so pa entu kwa me ahodo sikafo tete a enua twam ho akira se ehyiren sabe ene ahiafo afie ne yehudua ne yatwa to atwene sabe efo didi so mokwaso enhyiemu nanso sikafo afie nyina enua ye ho se ehyiren nti obesere ye momode ne enua ne nua mapomoden okire ma obesere enua ne bi ho no ma wudua emponche pepa nantwie wibi enua we nkokwaso so bi nti obesere ye dua me ye ne nkwa ho pa no akinse gugu sunsuo kama na nyine na daache enya faso de emfama omen kakra mesre say you see when the last tree dies the last man dies. 3 is life, it's like water.
ɛna yɛsrɛ sɛ amanfoɔ nyɛ mmoa na come 5th June yɛn nyinaa triple in nkɔgye nnuaba ndua na yɛmfa nyɛ yɛ habit sɛ time biara no yɛbɛdua nnuaba sɛ yɛyɛ saa ɛbɛboa yɛn mmɔ so yɛkɔ so dua nnuaba apart from say creating direct employment, alternative employment, it will relieve economic hardships in the rural communities. Apart from that, environmental beautification. So we call streets free agoya, and they call poly honor. University once I dream be minister ne various MCs ne DC in collaboration with Parks and Gardens ne forestry you dream be brave ma kromo ye fine so you know and now call roads na median in the middle of the roads no there be pavements no one ni nyina ye dua recreational parks the whole region so ya sha say restock them so yes say obi amwa na nya say udua ne nko a udua na ye modern say sabi ebegugu sunsu si ebegugu sunsu enua no metime nyinu aye prom the whole country no aye green until even though you targeted 1,200,000 cedis no yes said by the end of the inclusive June ending no nanka ya CD target nya no nko a ye modern say enua na ebedua no soso no ebe maintain no na last year the previous years there you various foam ne trees on farm ne the area where compound no nyina so ebe boa ne abedo na ya gusunsu ne enua ne bi wo ha to say trees like mahogany emwa agrees on them so say eye na ya mo ho ban ya emwa esa na e kan aban aboni nyina no na ya ahadwe DLFM 106.9 Eni ya woti ye openi po no ene da so ya hwe o man Ghana ya kwaye so e wa pie mantam mechire Eastern Regional Manager Edema Forestry Commission Mr. Isaac Sintim ena wote ni na mane bo yansam twire ni konte hene Kofi Opo ene di free apie mantam ebesom yen yenyina wesu na yemmo nwura Facebook no so ne yankenka madwen kire ni bi yemfa nsom awie me wo fa se dola ya Adjoa Agyei di aba no wo se o man ya ha Daddy Lumba Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa share life e the free Christian village achem watancha kese nkoma na dofo nyina me wo fa se dola kras na de aba no se DL news ne jawo mpa jawo mankasa solo fufui ni solo fufui papa chide din dia aka no chide din emfa na Sandra Beka de aba no so man ya ha DL news o share life e the free tema free zone kase ne ye text angaza o sa de ncha kase ma ya maame odobro ni papa bi ena fe silver lady fita sa kato Lumba nsupa papa no ene ona po ene ode aka wode 100% emojis no ede apesom na dola ya Agyei wade aba no say wonders shall never end awamade ade etu ntwa enwu nso na Sandra Beka de aba no say dear ajiba bia number 1 in town papa no de 100% asan ede apeso ede aka ye ho na me wafa say Marcus Richard ede aba no so share live ede free kofolo dia DL news papa ya das me wafa say Marcus ya minchira opi na Kofi Parliament de aba ena wa say obesere contractor wo ena wo yi suadro ena afia adwuma kokwantempo no wache power kwan so dodo adan wo ya chechede ana wa ma kwan so aye menya afa say omokọ muntumi nkọ ede ade a yoro ho na ahonya ha na ye kwan tentem Kofi Parliament ni odi free agronbo bi kuma pa no de ba say DL news in fact ejedem pa no de abai na piaga de aba ono so de de aba de free achem asafo nya minchira opi me wofa say master plan junior kentampo de aba no say DL news papa offer keep up the good work ya das me wofa so sincha kase nkoma Commander Chris Road incoming MPP National Youth Organizer me da say me wofa say master plan junior kentampo South de e African tampo e de abesom ya wiai sanso na we o say Abbas Austin for na e na o so kan ye ho pan adwumaden kese ye bohwe live e de free asante bekwai e wo Ashanti Region Kumasi ne potem ya da se pastor for na wiai waka ye ho e wo kasebon esom kasebon ye de asi ye bunu kom se pon yakọ na san ye bekọ no mpeniti sabe abobi jajakwa ye nya ne kwanti DJ Ziggy di bia ba na Mr Ziggy o kire man ne Bisotwa mutwo media person ne oye hene chese otene nkan bibi ya ye no eye no birthday into ode awoda kese asonko pa e kwa de manana okire anokra
eye buakwa a otoso emiensa. Happy birthday to you. Nana ochre anokra buakwa a otoso miensa. Ochre ma oye kwaw bepon adontenhene. Ana afei osanso ye operations officer Max Entertainment Ghana. Enti senior yama wa wadapa yame nchira wate na wonkwa na no ontretrim no onye ne se kutu se bebam yempa abo ne say adepa bia wasase we so ne wabɔ ho mpa ne kopon fa no mo no ma wokukua mu mpa abo nyina no ontie na so pam. Happy birthday to you Nana ochre anokra buakwa otoso miensa kwa bipon adontenhene a okra yanso we operation officer edema Max Entertainment Ghana yame nchira na wawoda no onye ne sonko kura pia onana wonkwa so ne kwakura wonu kofi bua me nene eya me boss senior man himself Honorable Alex Yaubako the double man say na boro so Christian Himan assembly member no na papa ye dwumaden a wo bo ne modern monti asom penifo ne ye bo na ba so pam ama na boso body akese se ono ye penipa ofa manfo adwuma afi nso boa na oya adoye ema mo ni bie na oma enipa ho tona senior man na aboro so oba dwumaden ye pa ne santi yankopɔ ya dɔmɛ menna ɔba bɛgye Global Black Achievement Award nti yankopɔ ya adoma enya simukuma kura enti ne dwumaden ano bɛyɛ dene enti na aboro so senior man himself Prisia Himan assembly man yankopɔ nhyira o yempa abɔ ne sɛ kɔso nya kokuduro na som Ghana som pa kwan ya wuyie school den ya wusisie edwa ase ya wusiesie ne nyina yankopɔ nhyira o ni nyuma wo bia foforo nya bi de yankopɔ mmɔden anhyira o no nya okese pa ye hwɛ anim sɛ kolebu nso mpani hɔ mmɔden bɛboa ye wate ne yemfa empa enko kolebu na de hye omkwa resabia no omuso nya mpa enasom we sɛmero fole boate on na da aboro so media team na no ena wɔde eba yem kasebɔ ne ye de asimu samufo ne ya miss mebel antwene sɛ mo ba ho fedua sɛ kyira homa na ne aba de gyedeja hwi na team sɛ yes oba mu oso no papa no ono ni eto no bo asesa mu sɛ nwewa de ma yen eno wachi na champion Taylor senior man e de kopiem go Facebook and afi yitima kasebɔ no wonya bi hwɛ yem me wafa asɛm akese ema ya moral support sanso na DJs gibi chinchim kasafiri fuma de som ya wiai akenkafo ya benu edi ameje so ya wofa ɔse ade ya de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hotedin ene bantwere bona na otafirija mene me wafa aseba Adjoa Agyei Sikapa me kwei na me de nchia kese ma me wafa aseba ko a wo wasanto wodin ede Ellen Adjoa Adjoa ufire nchi ni potemba sese yi de adwomu de hye obepie mu wasanto wankran ya wiai nchia kese pa ene nkoma se wabie mu ne abusua nya ye cheche mu nyina wiai na Adjoa Seki ne na pamfo na betena ase didi a odwumadie no abesomo ye mu nyina moniti a adehye. Give us P capsules. Give it to me, baby.